me crab for you. Yummy and yummy to me, we press one on me crow. I'm quite yeah, I know it. Yeah, I'm quite we press one on me crow. And to ja, and fan from them. Say, with broader consultation, yeah, no, ya call menshia, ya call aban fikasiem, ya sim konya, ne abrochefo nyedi nkomo. Ababa besi so se, nyankopon de yen kwache yen ya. Eye bronya bosome na wotwe a edikan. Ne da eye 6 December DLFM 2025. DLFM. And na the late Daddy Lumba final funeral rite no eye yipon no ebe hihye so. Right, abusian for your marine and walk baby, edited by Grace TV GHS. So, my name is Thr0w on Pantom. Abusian Yina, who is said there be a can, Abusian Mr. Obeka, who was subscribe to the channel, no what turn notifications, so there be a for so a benye be a share. My name is Yamin to be Yamisha, me that say. Abusian, Yina, ye diagra ho, a rosemwa, a see, bear Abusumi, me no come in ceremony, and that the Lumba, Charles Kojufusu, a Yamedia, Nebusia. Me say enche kra ana mpanyifo de beto dwa so na yie nhye no Abronye bosome no de to so 6 December wo Kumasi Baba Yara Sports Stadium na busua ebra sanse de beto dwa yi na ye ni mo asem se hwa na krata bi abonten a free ma me Akosua Serwaa that Lumba ile panyine me nka ne sa kire se yie no mpanyifo ko nhye o wanka bibia nhye no te odi injunction ne ade ebeto so edi kan beto monim all by Grace TV so na busua sabre wo hwe krata ya da so ya high court and krata the free ya by yes writ of sermons and by ya ma me Akosua Serwaa and name abusua panyi Kofi so that Lumba abusua panyi afi Thr0w ono ne ye ma me Odo Broni and afi transitions funeral home ya yesanso bo mo samane se enterprise funeral services omo nkan hacho Asori Junction, Atomic Road, Accra. Omo sa nipa miensen na se ko miensen e na ebeyi omo ho ano na sa ko miensen ye busua panyi Kofi Wusui e na fe Thr0w Odo Broni e na transition funeral home si omo gina baako ya omo ne ma me Akosua Serwaa fosu e na de fe so e wo court a enye asemketu akra na busua ni nyina ye se de dikin aka no ma me Akosua Serwaa kire se empo aye no nhye ne ade nyina no omo amfa no amam ya wonim se BBC akọ Becos so ote ya ne se entertain so beto dwa se that Lumba ye no 6 of December abuzuanti ohwe sabi court krata ye defidi so a ye di mu nkomo no a ohun panyifu emi ense nyina din wom and auto aso aka say an action having been commenced against you by the issue of this writ by the above named plaintiff Akosua Serwaa Fosu, you are hereby commanded that within 8 days after the service of this writ on you, inclusive of the day of service, you do cause an appearance to be entered for you. Since Abusua Panyi Kofi Wusui, Thr0w, aka Odo Broni, and Transitions Funeral Home, aka Enterprise Funeral Services, and also be said, and take notice that in default of your so doing, this judgment may be given in your absence without further notice to you. And I say, I was say Sebi, and I'm say court, character, and it was on court. Name se ens omunsaka krata no ma court betimi agina so ebu asem no so omuni wo kra court be bu asem no se de amambre ne Ghana mra enso esitie e wo hono a enya asem ketu akra enti ne nsem bebre no chechim na busia Kumasi High Court ne yina dikin de ho nkomo no Kumasi High Court na asem yi aba abepi ya edni na mo amane bo esomo na onim se sansem we koso na there is another interesting twist ya man for say that the Lumba or a German citizen is a German this year you German krata na omo ni mra say Germany ye makwan will be a dual citizen and they say be a Germany and so also a Ghana ni ya betimi ape Ghana and krata na as to say that Lumba or sign or dual citizenship there and no be no say omo nche da ni mu asem but this is the interesting twist e be so mo kan say German bra no say oba ne be mate say oyele ni wokurum na mpo be ma no ekọ ekura na se be ma no to a eye
obusua no mekyerɛ konani na asɛ ɔbaa na ewu a bɛrima no ya ɛyɛ ne dɔfo no ɔwɔ a larger responsibility ɛwɔ yɛyɛ no bibia mu enti ɛntimi nsi according to German mbra no sɛ maame Akosua Serwaa wanda Lumba ɛte na ɔma ware sɛ bi ɔkono ne ɔyere no obewu na na yie nhyɛ abusua bɛyɛ ɛwɔ abere bi a ɔmo ɛmfa ne nka ho ana wonim ho hwee na nsɛm bebree na fi mu ba wo de yɛnto ɛbo ase de yɛnhwɛ saa nsɛm no a ɛba no abusua ti nsɛm no bi koraa ɛne sɛ saa bere a me na wɔkasa yi so hu sɛ dad Lumba nyame adom ohyira no ɔbɛ wiase ɔbɛbɔ ɔbra ɛbɛyɛ japadeɛ bebree ne adeɛ ti sɛ ɔba ne saa sɛ de German mmerɛ sitie no na sɛ bia maame Odo Broni ebia wɔnyɛ dad Lumba yere nkrataa mu a wɔn sɛ bibia yɛ nkrataa wɔn sɛ yɛaka ama mu ne yɛ Ghana ma mu ha de wobɛtumi na obi atena na wɔne ne kɔba ne yere but sɛ nkrataa ɛne mmerɛ mu yɛnyi ntomu a no deɛ justice is justice yɛ no yɛ ntempa na sɛ mpanyinfoɔ ntempa with mercy nti asɛm wo yɛ aba bɛda court yi sɛdeɛ amanfoɔ kyerɛ no sɛ saa nɛteɛ sɛ maame Akosua Serwaa wɔno ɛne yɛ the legally wedded wife in line with German laws there na sɛ ɛnokorɛ paa wɔ sɛ abusuafoɔ ne ka bibia ho ti abusuafoɔ tu anamɔn o siginaeɛ bi na wɔamfa na nka wɔanyɛ agye nkyerɛ a na sɛ ɛne ɛkyea kakra sɛdeɛ ɔmo anim German mmara kyerɛ mu kyerɛ no nti ne sɛ maame bufu na nsɛm no kɔdan court a na ne kwan so a na abusua in the lawsuit no nsɛm bebree ɛna film ba sɛ de medical aka de akyerɛ no wɔn yɛ nim German mmara koraa ɛɛka ama na akɔ akɔsi so sɛ kwabena kama mansa nyinaa nti bi sɛ ɛwɔ German mmara mu no sɛbi ɛnam sɛ maame Akosua Serwaa wɔno ɛna yɛ the legally wedded wife nti no sɛsi a sɛ abusuafoɔ yɛ na abufuo kakra ba a asɛm wɔde kɔgyina court wobɛtumi koraa asrɛ sɛ court ɛma yɛ maame Odo Broni wɔn sɛ yɛ ana amanfoɔ sɛ maame Akosua Serwaa na yɛ first wife ɛna maame Odo Broni na yɛ second wife obɛtumi koraa ama court asrɛ ama court ayɛ sɛ neɛ maame Odo Broni mmra mɛkyerɛ sɛ no korɛ sɛ ɔyɛ dad Lumba second wife a ɛde na ebedi adanseɛ sɛ ɔyɛ dad Lumba second wife ɛna ebi a marriage certificate mmara mu deɛ kyerɛ sɛ maware yɛ akɔ tintim ɛwɔ mmara mu yɛntie ne yie paa ɛnso wɔ hɔnom nti sɛ biribia saa ni hɔnom deɛ a na ɛma nsɛm no ɛha adwene yie paa yɛ a ɛnyɛ asɛm ketewa nti nyame yɛ adom no mkɔ kɔɔto a deɛ nsɛm a yɛtie no bi ɛna abusuade tu yɛ nyinaa yɛnim no yɛ nsɛm no bi ne sɛ maame Akosua Serwaa ɛkyerɛ sɛ Odo Broni ɛmmra mɛkyerɛ sɛ ɛnokorɛ legally mmara mu ɔyɛ dad Lumba yere anaa ɛno yɛ baako nti ɛneɛ woba sɛ ne wɔwɔ nkrataa ne adanse yi bɛkyerɛ sɛ dad Lumba yere a na de aba abɛto dwa na bi court ho bi na afei bibia awie ɛno yɛ baako afei ɔn sɛ deɛ ɛtɔ so koraa deɛ di kan de ato mu injunction on the funeral no ɛne yɛn nyinaa yɛdi kan ho nkrataa no bi yɛ ɔkyerɛ sɛ court no fa tabɔ nto ɛyie no so ɛyie no a wɔn sɛ nyame adom a 6 December ɛna ɔmbɛyɛ no court no fa tabɔ nto so kɔpem sɛ ɛsɛ bi abusuafoɔ de didi ani buo so kɔbɛma no ama bibia akɔ so asomdwe kwan so ansa na ɛyie no atoa so na deɛ ɛteɛ koraa ne sɛ bi dad Lumba agyapadeɛ ɛne nneɛma ɔwɔ ne adeɛ nyinaa no koraa no maame Akosua Serwaa pa akɔyɛ hu wɔ pa ɛnam so wɔn yɛ the only legally wedded wife nti obetumi ama yɛ de taboa to so yɛ ne agyapadeɛ ne adeɛ dad Lumba wɔ nyinaa no yɛbɛtumi de taboa to so a obiara ntumi ɛnka ho asɛm hwee na afei koraa deɛ ɛteɛ ne sɛ ɛnam sɛ wɔn yɛ the only legally wedded wife nti obetumi koraa ba sɛ yɛ maame Odo Broni ɛne nkwadaa no abusua asɛm bɛba da bio nyame ho yɛ nyinaa mɔbɔ na ɔno yɛ nyinaa nte aseɛ ne asomdwie yɛ maame Odo Broni ɛne ɛyɛ yɛ nyinaa mu nkɔmɔ dad Lumba ma nkwadaa no wɔn mu nyinaa ɛmfiri efie hɔnom na sɛ yɛbɛtumi ɛyi wɔn nyinaa afiri fie hɔ san sɛ ɛno deɛ ɛyɛ mmerɛ mu asɛm but on humanitarian grounds si yɛ nipa yi na yɛde ahomɔborɔ yɛ adeɛ de asɛ bi mpo ebia na krataa bi ne wɔkyerɛ sɛ dad Lumba ɛware no a yɛn anim sɛ dad Lumba abɔ ne din n'atɔ nnwom yɛ a yɛnim sɛ ɔno ne to anamɔ ɛkɔba ne adeɛ nti ɛno no on humanitarian grounds no ahomɔborɔ bɛtumi aba na bibia saa ma badeɛ Amerika nyinaa yɛ mmerɛ mu deɛ ɛyɛ possible sɛ ɛbɛtumi asi ɛno bi ɛna makyerɛm sisi a ate aseɛ sɛ maame Akosua Serwaa ɛnsɛ wɔde kɔdan court so ɔpɛ koraa obɛtumi ayere mu sɛ court ɛma yɛnyi Odo Broni ɛmfirifiri hɔ ɛne nkɔla no nyinaa san sɛ onim wo anaasɛ dad Lumba nim wo ɛno nso ɛba ne saa obɛtumi aka ɛsan sɛ sɛbi ɛno yɛ mmerɛ mu na mekyerɛ mu yi o mmerɛ mu onim wo san sɛ nkrataa biara ne wɔakyerɛ sɛ ne yere no do honam mu ne yɛfa no sɛ ahomɔborɔ mu deɛ a ɛne yɛfa no sɛ yɛka no korɛ sɛ yɛ nipa deɛ a ɛyɛ dad Lumba no nɛteɛ yɛ a sɛ formally anaasɛ informally ɔyɛ ne yere yɛ ɛte saa but then wei yɛ mmerɛ mu asɛm
ɛna yɛka ya ɛnyɛ asɛm ketewa koraa nti ɛno ɛne nsɛm a wɔabɛto dwa saa abere yɛ abusua yɛde babɛto yɛ nyinaa yɛho anim na yɛsrɛ sɛ wɔde abusuafoɔ nya abotrɛ na wo nyinaa mfa koyɛ ne ɔdɔ ɛntena na ɛma asomdwe mmara san sɛ anibere kɔba a saa nsɛm a mabɔ so nyinaa no ɛbɛtumi asi first of all deɛ ɛteɛ ne sɛ maame Odo Broni bɛkyerɛ sɛ ɔyɛ dad Lumba ɛyere yɛ nkrataa ne adanseɛ wɔ so nyinaa ɔmfa mmra mɛkyerɛ ɛno yɛ baako na no nko a ɛbaa na ɛnsan afei ɔsan pɛ injunction ɛne yɛyie no yɛate yɛyi na yɛbɛto yɛ nyinaa wɔnim sɛ yɛmfa injunction to ayie no so kɔpem sɛ abusuafoɔ deɛ ne die ɛne buo sonko bɛma no ansa na ayie no tumi akɔ so ɛna deɛ yɛtie bi kora yɛhuhu allegedly no sɛ ɛyɛ n'agya dad Lumba agya padeɛ ne adeɛ wɔ no koraa no yɛmfa taboɔ nto so na sɛ maame Akosua Serwaa koraa pa sɛbea nam sɛ wɔn yɛ the only legally wedded wife in line with German laws nti no obetumi koraa aka sɛ yɛ maame Odo Broni ne me nuanom nkwadaa dad Lumba ma nkwadaa yi sɛbi onim wɔn nti yɛnyi wɔn mfirifiri hɔ ɛndeɛ emu ɔyɛ nti yɛsrɛ nyame sɛ ɔmo ne mma saa na wɔn dwo abusuafoɔ nyinaa werɛ ɛnso wɔn sɛ dɛbɛ pipiara ɛbɛyɛ asomdwe ɛkwan so nti yɛnim sɛ deɛ ɛteɛ ne sɛ ɔnso ɔmo kyerɛ mu sɛ mmerɛ mu no wontumi ware nipa mmienu ansa na wobɛtumi aware mmerɛ mu no sɛ neɛ ɛberɛ dad Lumba ho yɛ maame Odo Broni ɛna ɔpɛ sɛ ɔware no a mmerɛ mu no deɛ na ɛsɛ ɔyɛ ɛne sɛ obɛgyae maame Akosua Serwaa wɔ mmerɛ mu na afei officially waware Odo Broni ɛno nso wɔ mmerɛ mu ɛno na bɛma biribiara wie yie but do yɛ wɔ amammerɛ mu deɛ bi a ɔbɛyɛ a na wɔnkɔyɛ mmerɛ mu court deɛ ne adeɛ ne wobɛtumi ayɛ na ɛno yɛnim sɛ dad Lumba yɛ amammerɛ mu deɛ deɛ a ɛno menim mu asɛm wadare maburo na mmom sɛ na ne yie mu paa deɛ a na nka wɔ sɛ dad Lumba ɛgyae sɛ na ɔsɛ ebi a ɔware maame Odo Broni maame Akosua Serwaa ansa na watumi aware Odo Broni ɛwɔ mmerɛ mu ɛnyɛ saa deɛ ankasa bere obiara ni asɛm bi aka ɛwɔ mentemu asɛm dede bebrebe a ɛkɔ so yi but abusuafoɔ away from this wonim sɛ dad Lumba abusuafoɔ as well as funeral planning committee ɔmo akɔ aban mu mekyerɛ Ghana mampanyini atena yi mu akɔbɔ amanneɛ sɛ wɔn ahyɛ da yɛ ɔbɛyɛ yie no yɛ 6 December 2025 na sɛ ɔmo gu so ayɛ ɔmo bɔ amanneɛ despite injunction yɛ abɛn menim sɛ bi afei a abɛyɛ digya yi ɛna ɔmo bɛpɛ kwan bi so ne maame Akosua Serwaa watena ase na mentemu ase bi ɔmo asiesie ama asomdwe aba but then the news is that wɔn akɔ mampanyini atena yɛ mu His Excellency John Dramani Mahama the #1 gentleman of the land na atena yɛ mu akɔbɔ yɛwura mampanyini amanneɛ chief of staff to real picture yɛ a yɛwura chief of staff wɔ hɔ bi dad Lumba abusuafoɔ wɔ hɔ yɛhu Odo Broni koraa nso wɔ hɔ bi ɛna afei honorable Collins also ama nkwa Randy yɛ a ɔno nso ka funeral planning committee no wɔn nyinaa kɔɛ ɛde kɔto Ghana mampanyini anam yɛ chief of staff no receive wɔn ma wɔn de yɛn nhyɛ nyinaa to wɔn anim ti abusua sisi a ama ade na akɔyɛ bibi wɔ hɔ yɛnim sɛ saa bere yi a injunction ɛba yi na abusuafoɔ so bɔ amanneɛ di anam wɔn ankasa ɛna wɔn nyinaa bɛtu ama asomdwe aba ti abusua wohwɛ ɛwɔ ne yɛ kɔyɛ ne yɛ maame Odo Broni nso na ɔka ho bi yɛ wɔn na ɛte ɛyɛ nifa afɛm hɔ a ɔne abusuafoɔ nyinaa atena ase na wɔn wɔ the seat of the president na wɔn de amanneɛ bɔ nyinaa ɛto dwa but ɛfa bi wotie nsɛm a ɛreba no a ɛnsɛ maame Akosua Serwaa ɛhaw yɛ ɔde ato dwa ne deɛ ne sɛ abusuafoɔ no mfa no nka biribiara ho but I'll be very surprised if bi a na maame nso nim deɛ ɛkɔ so a sansa I know sɛ papahye ɔka wɔn yɛ kɔɔ mampanyini atena yɛ mu bi papahye nso nim sɛ ɔbɛn maame Akosua Serwaa paa ɛne mpanyinfoɔ abusuafoɔ no bi a wɔn nyinaa bɛn maame Akosua Serwaa nti mmea mo te yi ɛbɛyɛ mo wɔn apaa sɛ bi a anam bi saa ɛkɔ so na maame Akosua Serwaa onim ho hwɛ anaasɛ wɔn ka hwee ɛnkyerɛ no abusua nti wɔde yɛbɛsrɛ twɛde mponyankopɔn sɛ wɔn wɔn ano abusuafoɔ nyinaa fa nyinaa nte aseɛ sansa yɛ papa dad Lumba braya a ɔbɛbɔɔyɛ ɛne ɛnwom a ɔbɛtoɔyɛ ma ne nyɛ nsunsuan so wɔ nipa mpempem so no ɛnyɛ deɛ yɛn na yɛhwɛ ɛne sɛ n'akyi na nsɛnsɛm bebree na amansan ɛdi mu nkɔmmɔ nti yɛbɛsrɛ abusua wɔde ɛyɛ sɛ yɛkora yi na yɛpaapaa mu a yɛhwɛ ase nti baabi a mente mo ase aba biara ntɛmpa abusua nka mom na asomdwe mmara ne nyinaa yɛmfa ɔdɔ ɛnya yɛ papa Charles kɔdwofo so dad Lumba na ɛnkɔda asomdwe mu sɛ mpanyinfoɔ bɛtie ɛto anamɔn ama yie atɔ yie na yɛ nyinaa yɛde koroyɛ baako yɛ Ghana man baako yɛ dad Lumba nwom baako ɔsɛ Ghana man baako yɛ ne deɛ Thr0w ne yɛgya dad Lumba akyi na biribiara ayɛ asomdwe mu din ɛde kwabena wusu abusua meda ase paa sɛ wogye berɛ na wohwɛ me kae sɛ Opoku Buache Perfume House and Boutique yɛwɔ Kumasi South Thr0w Junction ɛde so yɛsene
ama yɛde dwumadi ɛbrɛ opa tade papa opa perfume papa ɛne mpaboa papa ahyɛ de amesɛw for yɛkyerɛ Kumasi South Interest Junction ɛhɔ ɛna Obi Trading Enterprise wɔ Poku Buachi Perfume House and Boutique ɔmo numbers na etwago ɛwɔ screen no ɛso no maba na yɛ adwuma hɔ no ɔmo ne ti ɛde ahobrɛaseɛ ɛne ɔdɔ ɛna gye amansa nyinaa afɛ so nti mesrɛ fa ne frɛ ɔmo Obi Trading Enterprise ana papa hɔ na Ghana man nyinaa Santeman Kumasi man nyinaa ɛgye ntade papa mpaboa papa ɛne perfume papa de gu ɔmo ho ɛma bibi akɔ so yie ɛde ma ɔmo ɛwɔ wɔn abrabɔ abusuan sanso na American for Better Grace Financial Services ɛde ama nyinaa sɛ Ghana for America ɛne Canada mesrɛ mo a Better Grace Financial Services ɛyɛ intermediary financial group ya sɛbi obetumi aboa mo nya insurance company papa financial company papa de ho abata no ɛbɛrɛ a woyɛ adwuma sika ba wɔn nsɛm no daakye bia akɔ ahohia mo motumi aboa na ho atɔ timi srɛ wo ne Lady Diana ɔhene yere Diana kosi twin komo na bibia enko so yɛ fama asomdwe kwan so number no ɛna etwago ɛwɔ screen no asɛ na busua medin ɛde kwabena wusu medase yie pa sɛ wogye brɛ na otie mesrɛ hyɛ mahofro so enya bi hwɛ brɛ pa mi behia nyame nka ho makra bye bye Odo ye kaya sa said we are to a diansan and kayadi and kay a man kadria do kaya sa said we are to a diansan and kayadi and kay a man kadria do sa na Odo Broni would demo or Tissamin Sad de Del superstar Odo pa your man kadria de she Osi Yanuwa mi anko hu mami o Yanuwa mi anko hu papo Minko yo hu adie ama mere kwan so Minko yo hu adie ama mere kwan so tie se asosi yo me ba me do de menton ne do de yenton ye deje dollars asosi money tankane dollars sepa yen osi ensa wai dia Efata him fie Odo kwadwa him fie ensa we dia entwa yo dache him mansa entwa yo dwaye hwan na twie hwan na twie edwaye hwan na twie pamcho medamasipa